Bible ye Nokwafo adia Agradaa de chire medie me pesa me hu say 2025 Agradaa boso minsia akai na nigye be wie pe ya ama no a tware ko me bonkum so oni hosting adoye asem isa Agradaa obedi nkunimu a tware ko me bonkum so onni nkunim no obedi nkuku a ko me nifa so se onni nkunim being spiritual no Agradaa osu Agradaa me hu say osu o avrehuom a opa chew opa gift ni okuna chew afiwe obeko pains mu name be sinking it down me who say spiritual ya blocking apai 3 rows ya blocking no nti o ma na nimra ne ho so me hu nipa ahodo so a wo nyina ednasem eba na edini be koya omu enti so a me hu say wo su e wo sunsun fam no enye hosting edine yirasem nko a Agradaa woni eregiem Awushafo momena munyina mase mama kwaba the great Agra prophet na kwa Elisha kutalabi sunsum no de adwuma creator sunsum so ka ho ana the great Agra na mu aso ka ho a ode adwuma nyasam petwa ni nyina woni se ono o se ensuo mu de mubofo no de adwuma nti so obi abodua so obi de wakwa kogye suma bi sunsum bi oboada enya de nipa no betu aye owu adwuma kwa kese ontimi enye shinti awda so wo de wasem the dying the great Agra kwa dia se sunsum bi how bi amane bi na akire wo bi so na oje ne ho anya the great Agra so de fani na beda no wo da na ne sunsum akura na no wo hye se wo de be ko aje wo na ha de amane na otim no eto atwa adanse wo bebre obo mu di adanse de do so tusu be ka ho bi na adanse fo de no so ni na ne se wo ha de amane no ba beda no na ono so e de akwankyere papa gu fo mu de aba ho na bibi aso aye kama o ha ma me ko de nchen na ye nhye akomo twere se the great Agra kalechi prophet na ya need to meet us we are work on it adomura ere yankopo as ya say share na bi o obo ade ne de neso ache obi suzura edin kai no asumdue nka de wo hwe Elisha na mefa kwanya iso ache Elisha ma obi aje so omayi mu ni amaman so yeah mesra obo ade sa aka boso mensia Oma Elisha baby am pembo no hwenti Awurade mfa obi biara ntwa afia so yes Bible say nipa fiefo na tamfo no correct so okasa na opeso kire se ye na omo ene omuti fie ni da yensu omo ana abaifo afa sa na Bible peso kire Bible gobi ene de mekanisa enipa kra hu che abaifo nipa nkasa ene nipa nkasa de woni ne tifie no ne hu so ne abaifo because some you onipa oni bayi kra na de a obeye no abaifo kra ntimi nyesa that is the reason why I'm 24 says slow nipa de jai saman because do ani abu se bayifo nko na betimi ayew but obi also a we nipa oni bayi but de obeye no esene de bayifo bi beye de mi yon te ase enti in prepi no enye bibia na wo se nipa no bi de hye bayi dabi slow nipa angasa because awudie e woni petrin okay before obi be ye obi no na wa prania de kro woni dada yeah very true obi an fiti preko pe nye bibi wa abra wonwe ho before obi be ye obi na de kro no wa pran dada sa die se ne nya me yewo sanity and say obi ekọ amaninyem yes dipa ne ho kire no ode ne ho anya mpatwe fa hye wan so wo busa me sa asem we pa ze bobi enne ya menu nyina te hei obi abrabo a wo bo ni wiase ohunu na abrabo so yemfa nhye hwan yemfa nhye busuya panyini yemfa nhye busuya panyini na ba na ja ba se me na ke yemfa nhye busuya panyini gobi me say me ne wo ka say onipa bi a wo hwe Elisha say your life say your social media wa abrabo a wo bo a wo hunu so no emusa wo maame emusa wo papa ko busuya panyini adenta adontia because of say kofi all say Bible ma yeti ase say na nanom som abosom na yen de yesi ye besom Awurade de mi ka won ti ase kofi abosom a na nanom som a
Yes, ye near children. Abosom no egufie. Kofi de binimness ade a won peye tokone. Enti die enti na abosom no yesi ye nsom ye mfa omo aduane omo aka de ye ma wo mo a edeso gufie egufie gidien. Na abosom no so gu egufie no egufie ko nipa ba ko pedinti. Waya ebusia panyini. Because onu no ode nsa wura nkonya dem ekogu nkonya ne so nsa. Na wo wura nkonya dem akofi wo na wo se wo de wo no maame mama osum awurade o. Na so ebusia panyini wura nkonya dem a obomu din gu nsa. Because o ye de hye, o kan ne ho, o kan na busia ho. Ti wo wura nkonya dem a asemasin ne ma akofia mari ya mansa. Abraham ahwan ne Maria no agum tiri so nsa enti wo sori a wo ye Kristo ni ti asori den se wo sum nyame but na wo busia pani so gu tiri so nsa na se wo busia pani bebre wo mo kwa asori ye Kristo fo pa ye de no na de go fi ni ahemfo so wo kwa asori so mo ti nkonya so okay ye wo ahemfo so a wo kwa asori eso wo ti akonya so Debi don't ase Sabio na na asante hen na won kwaso asante hen otumfo eduru kwase ya da wo pa asore Debi don't ase enti dia me pese me catch de wo hwe Elisha nyina ne segovi ade a ye mpede ka ye kotokone na so die enti na ya di atum se ya fa nyame na so eba aka mamu a efie bia osum wo efie bia tumi nkonya ofie bia mu na ade a ye mpa ye nkotonko na ye dasu wo fie ndie ebe ne nya hoto da ye bebre that the reason why nti am say oh bobra na wabra bo no onti bibi ase a komo busia panyi so straight because ade na ya ade so ano ono na se wade asi fie na se sa ade ye wo ye fie ya wo ka ho ase be ya ade nko omokoje so de babu abusia no o be ma abusia na adi ye tumpo de be na lady etimi twa ya ho sa be ka se sa ade no e na akutia ye sa ade no e na ebre ya se sa ade no na ama ye hu ye ho na e de etimi twa se binu se abosomsom ye nkwase asem na ye de binu asem kura to wo no ma according to Bible Bible se de o de ne ho to abosomsom so enwie ne yie je me ka won ti ase enti Sabio media mi hu no se o maame akofa ade wo abontene de aba na ade a o maame de bae utum se ade no e de o haw na ebrem o maame o de bae no awuko enti dia na wo sa wo ye sa ade ne de o haw na eba de a e de kotoku ne na nanu mo kwadi nkonya ne ba fie no omo nyina ewu omo di ho biem eye na de ye dafu di sa nkonya na chi egu omo so nsa yese en na ye abusia de ti okotokune a abusia na se be hye ko bitie o wa bra ye wo so ni asase nyankopon a oyo ti asefo no ono de ewurade se ye do no ye ni na sede so no mibusa se nyame na sede no do so nyetimi di so but abusia pagi be ka kire wo se ha nkonya no en na ye abusia yiti o enko enfa sanka na do nsaka en ye abusia nyina ya se be den e be hye oboa e do ne ye bere tumi ye wo fie e ma ye nya hoto tumi ye wo fie e ma ye ndiye ho tumi ye wo fie ama ye ye ne shabra ye de ba wi ase no aka hye en na ye bere sa sorry I want tempai bo ahodo ase bompa yesa sabi one more spiritual marriage kofi e da sa ni powers na de ma bompa ye wo se ma bompa ye sa da so na 2 million no be fa opa ono be daddy me mo bi o ti akia mountains kofi or come 3 now why ye fasting pass I think 3 days dry e da de be chi 3 days am na wie na ni fie tumi ene na beda na ne ho asai ne ye dey because that time no we first no we jan na ebi nyina abanya say adesoa na e fie ho im free fie ho asebo enti nipa Elisha ante ase say Bible say ye mfa Kaiser de ma Kaiser ne ye fo no rade so de ma no say wo fa nyame afa nyame
So wo si nyame na wo fa no a ma efie wo nyina hu se nyame na mo de ma yede yeah ma fa no na nya se bosom kakra nyame kakra because me kan say oman yi mu oman Ghana ankasa mu no nyame kakra bosom kakra because efie bia bosom wo efie bia nkonya dai ofie ho enti sa nyame kakra bosom kakra no ebes ebe na sie yi ebe ya dai ana ya de ho Ndikofi enye easy emma onipa bia say obede ne ho iwi ase abrabo yi. Okay. Na o say ye kan say ya aya ma no defo no bebe na feel say sebi me matu kwan enti dia aka nyina ye mekira asem. Enti e betumi aka say e haw ni atete a sebi o mo muti amo no ne efa bu nyina no the who could be the reason. If you hono abusuapa ni bi to a obo udi gunza abusuapa ni bi to a on the ono na ye de efie nkunya ne busum na eja de e be ya obi atricious e fa wo be kwa akọ e de obo udi e de kan ho bia se sunsun ne e ha nipa obe ha waka ho. Yes, I mean ka say mo nchira wo say omo e wa kwantu mo omo wo problems ne omo e wo Ghana. Oh, that's very true. Gobi That's very true. omo e wa kwantu Bebe na opo. Omo ye chingifo. Be wa chingi enti na wo bre. Then let me tell you something, sir. Approach any heavy you. You think say bia what for play what to quite wo so ahenie mu a. Approach any so ahenie mu. But at least wa hoto wo che. Ma me ka say mo nchira wo say. Bible ma ye ti ase say wo so ahenie mu ho no. Osu ni awreho anyeden me pa cha wo ma wa broche de bia wo nsu obusu da awreho o ma wa broche ko fi ade eche na wa go pe de wo be dia wo te wa no bi de aduane abreho life is war obra yo ko enti obi edi wo ma wa fu play etu kwa ya okwa na nsa egu na chi obi akwa okoye adwumaden na wonya de obedie enti sabio entna ho nje wo hu achinyi sabi bi ni wiase entna wonje wo atinyi se me matu kwai me de obi antimi nyame me de me fie de e se me nka busua ne ho owa ono ade na no yi ni wo fe so nka busua no because of sound the say wa ku play yi me ma asiri me kuru ya tu kwai obi aka ho bi o ye yi e wo free obi e bi ta kapa that's the reason why ye bre ba se wo go wo nyi wo free uyi wo free die mu kobi so o ka so uyi wo free wo busua wo free mu a chance o do madru uwudi awko be woti ase de owura nkonya dem wo bowdi obedwe usunsum sisi a obi kura wo mfonyi obi kura wo hu ade de ko ba bi ye bowdi usunsum be ba sisi a baro wo bibi a wo be ya be twi nipa na free na busua mu se boni dia ne di mana me ye honhom freni o ye madjuma okay na gofi mpanifo ne ka akasa bi se kuro bi wa ene kuro bi to aso me Elisha mpe me ka se mi se me nda najo at the same time baby amekono gofi ye du gina within seconds untumi nyina wona so me ye pa so me nye ade okoy me kaka se bi se me ye honhom freni enti okoy honhom freni bie no ma otene na so utu me ye de sene sa kobi na goy na me kobi akuku danfo kura suro me na goy na ja me na me ka kire wo enti so obi hwe me mpempre mu minimo how we go through minimo ade bi aya ade so ama wabrabo wo hia wontumi nde wo ho nyeden emfiri mu me kasa kire ba nyansafo ewi ase na wo kwa so obi na di asemato so so wanya court issue wanya abayama de so wafo obi nipa ndo wonam nuro so osusu da ya basa obeso da ya na wudidi wonam a asa obi pamo wonam a wote kasa bi obetwa wani ne obi anyina ho kofi o wa na yare bi abebon o wa na yare ne ko oba ma ye na afiri wonsa oba bi na tete wo bema bi na afa kwai boni bi so eje wonsam ade epese osisi wo kwai bi so kofi ene Elisha nkasa ade ye kwase abuo de frena kwai Elisha okay so wutu na mo bi say nkrata asem say exams bi na wo chiro opese hu say wo be pass ya na wo be ferry wo gi bibia free baby onsa be kan na onsa nka wo peda ye free council and say court issue kobi say nkrata na wo pe na kwanto mu mpempem ma me no wo ka say ya frena kwa Elisha
ne wiase obi nimu an obi chebe me nsi nsu man sana maham o frɛ no me se me nya me nyɛ na me se me yɛ dia e breti awa mu no ubehu de besi wa the first soro da nye ya me de be fa fam o de fa form se da nye ya me de be fa soro nice one me de no what my out aka yes mi ba bo ho nkomo kakra because the wiase no ye ku ngofo bi too much wo ha we pa no ko we tim no ko wo ho kwa ne afro ma mi wotu kwa mo no ne we ato ne ho ye de ne ba we akwantu hu we asi wawu se de ewu no ene nam from wu sa ni pa nkasa nhede ni bambo nti ade bia ato na ato no mpofiri mu but wada o ma ebe de na from your end one kasa ho mo no mu edi juma e kwan ba so mo fa so boni pa ho bai na de na nipa be yeso obi Elisha ye nipa agra honhoma wo de menam no onipa bia wo ye agra ba bia ana onipa bia la wo ye agra chidini bia no agra sunsum di wachi me ba bia me ka kire wo se me honhom di wachi nti bibia ebesi bia no ye be ka kire me yansa bibia ebesi me ba wa onipa bia na o kan Elisha ma ho bia ade ba ku bia hinta wo da ebisi na ko Elisha yes and na ma me masuro me no ade bi nto ba abrawu ebisi ye ebisi ye nti me ba bia nim se papa de ade we besi a o ma ne ehinta obefre maka kire nti me ba bia ni ho ma bibi besi a be mfre ne mo na ma de me ba bia ni ho o ma yi mu ni amama yi so nyina kantre bia ni wa Elisha me ba ni so okay ti kofi ade be hiama de wo hwe Elisha bia ne se se wonni sunsun mu agya Elisha to ne nsa frɛ so be ka Elisha ma ho okay na agra honhom em protect wo but se betia se free wo fie abosom nkonya nsuo ni ahonhom bo se ode ofre wakacho se papa be se be oba keke no yes ana so wo ni ma bia ode be ma no anu no ode be ye no ho bibisa eti se yanka ebre bi atwam no na me wa kande bebre ma Elisha ma bete kodru bre bi ma obi ade bi a esiye ene ma honhom be ka kire me se me fata nto nti wo frɛ na eye protection na wuhia e wo niema mienu pa mebusa okay niema mienu pe udini mfonyi okay na yede sunsun na yeden ama wo yes yede udini mfonyi ni ya bo udin sadi ye obi efre nso bo obi dua ne nso na koye adwuma ye bo udin ni yede wa hyetumi nsa na agra ba bia onam bi ya nyame sunsun di wachi yes ana ode ne de no eya ota akasa agra sunsun no oyesuo mu bofo oyesuo bofo yes oyesuo eya na kire nipa adwene kakra gobi e ma ne nkire nipa adwe hwe ma nka se menkyerɛ bible ma yete ase se onyankopɔ twedi ampon oyi onyame a ne honhom kronkron nsuo mu na yede ebutu ebutu nsuo ani awurade honhom ma ye kronkron kroje no ebutu nsuo ani nti ne bone ne sen e kyerɛ wo se tumi nsuo mu na ewo na the same time me yesunsun sorry ni me ye honhom frɛ ni sunsun soli bia ni wa eni nsuo ho sunsun soli bia nsuo na ede ewo yes ya tete ne pede se nsuo na di mu akese ni abaifu ahonhom ade bia ne papa wo ho de bone wo ho obi esi ya me na ote yi se mi bia bontene se nsuo gu fam na me nete fra na me sone so ma wo se no ma obenom da me nom da so be ka se ni ayi ana se mi kobu pipe ma o se ginu ma ende obenom send ye ni efe nti ni gina ye nsuo nti ade bia wo wiase ye wo de papa ye wo de bone na me de agra nya me kan me de honhom kan na ye adwuma na agra no bi nti ase se bi o ye ka agra ye bofo a on ne to tender obi se masoma wo so aprana se sunsun no me ni adwuma yes okay ti se no se emfa ne se obi yedna ko gya nsuo bi honhom bi ti nsuo ne de agya no honhom bi ti nsuo no waware na sa bia ne de emso odi hine wo ho pa madwuma me dane duabo obi asama wa mansuo uye obi a o maame ana wo hu nipa bi kosere wo firi nsuo ho ama ne unya hu sunsanso e wa adesre o ne Elisha kasa na ye kosere wo firi baabi se ye kosere wo firi dua se bosom se de me wo ho kwai se metumi akoyi sa musuli ni nyina firi wo so yes ade ba ko ehie ni papa aye adwuma ni sika yes
because sabi we are seeing na so kese na yisika. Yes. So we need be awo bobo pa. The great Agra. Oh woman do ye tuma. Kwamba so fa so bo ni pa man ye tuma niska. Gobi. Say sika nko ade na Elisha nkasa. Kutala bi wo ho. Oye o hyebofo. Ono the commanding favor na. Yes. Oye o hyebofo. Sika yempe yenya. Okay. Yempe sika. Obi a o pesika bi a wo bre. Enu nti na wo bre no. Sika yenya yempe. Sika ye honhom. Obi a no bitima pesika. Eye honhom ebetena wo so a net wo so. Wo ye basarasa no honhom wo firi wo so ko. Ti obi tumi ka say eh papa we bre bi atwam no wo sika pa o. Bra we Yesusa ye krobo no ne wo sika. E de say sika na wan. Sika ye honhom. Nti sika yempe. O wonta bayin so. Sika yempe eye sunsun. Nti wo pe sika sunsun na Elisha nkasa. Na yemfe sunsun woni wachi. E be jini pansem. Nipa be ka say na branti waji bibi ana eye honhom. Okay. Ene Elisha nkasa na yemfiri sika sunsun ma. Enye ngwanwa se wa otu ya nkasa. Nyema wo ho pa. Be bia onu bia otia. Okay. Nyame wadu. Enye kasa. Esa wo commanding favor na wa. Enye kasa. The great Agra. Nyame to meet us. Na kwa na ja. E ba ka enye ka ba ko eye kasa. E ba fie so enye fie ba ko eye fie. Aha, nti sabi o yesi di owo din. Ene ebo. Ana kwatre kwa so be ma wontima. Yes. Ye wo. Nti ye kasa na ye nim de ye ka. Okay. To me wo ho. Ye ne nkomo twetwe. Yes. Agradaa. Oni Empress Gifty ni niku. Yes. Of Senadoe. Omunsem bi wo court. Na social media no so de ense Agradaa agide nyina afa. Ene ehuro pa ne atedie de. Of Senadoe ne ire Empress o magi bi power Agradaa nsa no. Na me ya mu court. Ekoya Agradaa lawyer ma. Ti asem no say that so ho a yenyankan The lawyer ma. Yes, Agradaa lawyer ma. Emma Hopeson adoye license ka wa license Noku. Aha, Agradaa so akọ license ni je Noku no na bibi kakra so. Uti musa Agradaa na nkasa o na je say uni ni nya bia good for good no be see bia ko be say say asam no wa be the foolish case because wa ka check Hopeson adoye say okoya asam no foolish case yes ah odo nkasa o mani nya ho toda. Wadauma odie emse ye ba Agradaa bi kura mpesa o beti kura. The ASU social media na asem na wo kana fi person na wi. Kovi. Nya Agradaa asem na wo ka. Ai. Okay. Me ka asem bi di akiro. Me ne wo ka say ho. Wa asem a wo ka nya na me read ade. But being spiritual no. Agradaa wo su. Agradaa Me hu say osu o avrehum ade o pa chew opo weche o pa gift ni okuna chew sese Kovi enye we nko awo me ne wo ka say 2025 Agradaa ja enye na fe sese afi we obe ko pains mu ni ma be sinking it down. Me who say yeah spiritual ya blocking up 3 rows. Ya blocking no. Nti o ma na nimra na ho so. Kofi be ka asem bi a kire. Di oni pa wo bia no etumi kọ. A e mbabiem. Na di owo no o de bo to so a o kosa beto. Ti me fa akwanya we so. Spiritual me who say opa Gifty ene okuna chew na ebesi etoso biem me hu nipa ahodo so a wo nyina ednasem eba na edeni be koya omu enti so a me hu say wo su e wo sunsun fam no enye we ni nko a enye hosting ene na yirasem nko a Agradaa woni edigiem ofiko amunye nti o ma na ni mmra ne ho so baba go Nokwafo ne fa ye we ni afutu a me de be ma no sisia
Bisa no say Agradaa ni anigye man. Na so we. Bible ye Nokwafo Elisha nie. Me pese me hu say komfoba Agradaa. Bible ye Nokwafo me pese me hu say Agradaa sesi a me ka say woni anigye mu a twa rekọ me nsa nifa so. Se oni anigye mu a amba oni anigye. Dobi anigye say obesinke down say na wo kana. Bible ye Nokwafo ade a Agradaa ne di kire me die. Me pese me hu say 2025 Agradaa bosumi nsia akai. Na anigye be wie pe ya ama no a twa rekọ me bonkum so. Na nigye ebe wie pe ya ama no a odi hosti na do ya asem isa Agradaa obedi nkunimu a tware ko me bonkum so sa Agradaa bedi nkunimu a odi nkunim no obedi nkuku a komeni fa so se odi nkunim okay ofi makasa wie on se wi aso ye so onsem edi bebiri bayi yebum nti ensana yesi bet mu se ensana dania na be yesi yebum atofo onyina yie yankwe the wiase de ewunim bia obi nim seno e fa sa akwanya we so kasa kire banyansafo e wiase na hokwa sori ne tu hyebre ho anamo sori ne fa wo hujja uni ba bia de ho kwa ene na kwa Elisha nkasa na agra ho wo se ebeka wo ho akoni ase nyina mu meja nhyira obi biara awusafo eja so enhyira na kwa Elisha ono na ama ne ho kwa men ne nkyerɛkyerɛ ti se do dia brain se wo ha ne ama ne bi emu ane number ne da ofa ane the great agra prophet na kwa Elisha twetwe nkomo na owotumi se ode beboa na ode wayi afro ha ne ama ne na wo so wani ge yo pa ha NOTE-Poku one TV first time nia wa subscribe no wa like no wa comment no wa share isra wa wadawo ma share o ma fufuro so nya bi medin ede kofi boku Yamakwaba eba KB Logistics. Tuma ye di pan se ye de wona wokofa nyoma free China eba Ghana ha ema womo. Chese enyoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie be biara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De friend no door to door ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dumadi ye die ba ko pan no na chese ye ne hwehwehwe mreso. KB Logistics de ye nyoma eba ntem ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa so see the fair a 7 to 10 days and I feel so say fa insuo so 28 days to 30 days na ababe drew pot ama ye yi every honum so e de abrel ye wo warehouse kese e wo China Guangzhou a nyoma dodo biara pese wo krade ba no ye beji e de ababe gu ama na afi ye di free ho ababe drew omami ho e de ama wa asumdue ma unya ha obia na asem da say KB Logistics e de ama Ghana edwadifo wo na wota akọ China kofa nyoma ba ne say e bia we ni first time awoko anase empo no ota akọ no nenso ko bia woni ye ontanta KB Logistics say o frɛ ni yi nkutahudie anase woni ye nkasa ye fawo e de wakọ company na nkasa apartment a ya gi no Guangzhou honom amadwadifo place a convenience efie no woni padodo a efa ne senti no e first come first serve basis se o fra ye bebuku room e de amount na afi ya maka aba be fa airport na afi se o pese okodi dwa because of language barrier nti ye wo de obeka ho no bekọ na China kasa no wono abeka akyerɛkyerɛ mu amount se de be ya obeti ase na wankwa ankoboka na asem de ba ku bio no se oba AB Logistica ye free no e wo from papa wo de compare omo a wo mudi bi bana bo se ye de no wo from especially with your services a yes render aka ho no bo se ye cheap it may show bo ahye unkran se KB Logistics fa onioma fa ho na unnu ho da se o pay ne ye di nkoma ye numbers anegu tele no so no obetumi afa na wo ne ye di nkomo KB Logistics ne ye wo hia no eno ne ye be ya ama wo One TV.